Ya me de me wafase. Na wapomu me ho ye. Na me Adom amade pa bi achi yen. Sir. Yemfa na sida manwe. Na sida de eye bebre. That's right. That's right. That's right. That's right. Na eni braba. Abama abroso. Eni brenso a ensoja. Oh. Elvis kwashi ye nua prekope. Ye bra prekope. Odi baby a wo ti ye betumi aka se oba prekope no. Sir. Me hu baby mpa me mfam free na me hu baby a me de bekwa akosie na watwe ye wi ye na yie na yesiesie na chiri kura sema o de beka bibi na fe ya be ne nkomo no so Yo baby ade na duro ne de say me de begina Owuo na so na ne nkomo ne de akoshe na watwe bebe okay sanse Owuo towa na to sa enye senka to me na ye ka ho asem de a na esi etimi ka na ye wie na onipa na wo kɔ no nso no ohu se okompo frimu se okɔ ne nkra be ewu a ogya na chi japa. That's right. Eno ne ade a esese etimi hyehyɛ ema eyeye ampa me be na obi busa me se na adan na sebe obi kɔ ne kra echi a ne ye de ahye hwa na bebre nka na wotwe de ye firi ho na se me ka kire ne se obi be wiase na obebo bra sebe wabo bra na ye bra pa no ni wu echi no niema ye beye no ene kire se obo bra pa ana wa mo bra pa na de ye de ye nua ye duru no e kire se obedon ye wo ha no obebo bra pa ndi se wabo bra pa na nne manushe sumira mu di akosi nie dia na ese ye nyina ye sabe ye ntoma na ye di ko jam no emi ehu se de oye no ha no ye kai ye fa ne se wo yonua ya mfa ne sadamfo bi wadwuma mu keke san se ebra na obebo ye no ye ye di akire ene niema a oyigu ho no a ye nso fade ye adwuma no ame ehu se senka na oni ho a enke bia baabi a yedure enke yintimi nuru ho enti se ne twedi ampon afre no a na sese yetimi gina baabi na yegya no kwan akwankwa japa na wono nso okwa a ne kra ehu se o adwuma mbeye ye no mebe no yetua meka eno ne ade a se yegina mu a ye ti ye ama ye nua na hu se ye de ye ka no ewo adwuma pa obeye no ha nti ansa ne ye begya no kwan no kra ne ma edi gugu akwan mu nyina e kire emoden mo ene wo bra pa obebo no ha nti se ye bibia ma obi enkase bia sebe wawuo nti ene ye na emu ne oyegya akire no ena ye nso de akire won wa eba ne se no sombo mayen se nyo na ba ya ke ye nyina ene ne no esan nti ha de esase yetimi nya daage se ye nsukura ye jam no kwampa bia ebe ma ye koma atomam ye hu se na wosombo mayen nti se ne ye gya no kwan ya na efata na ese se yetimi ye bibisa na adenti na sa Amanmere we ewo se yesum ni yetumi kutem wabusa asem se ya woti hoi ni awo ye no ebi a wodi unim se wo nya bibia o na me a me tie akire na me hwe wo no ena me hu se yiu ampa ade a ye de ma wo no wo ye ne kwan so ama me koma atome yam adenti na sebe se wunni ho se ye yare wuo se ye mpatu wuo anampo unkra bi ewu a menye bibi enkai ade na wode ye ma me no na me sori ya na mama so atwa na wokọ unsa okra akra no na wira be ho ne ho enti se ya wote hoi fa obi de ye mfato ho na twa wani ko wachi ne sesa ne hu se niema se ebeba wakwan mu da ache de a ene bobrapa twa kwampa ena se wonni ho a yankaka se a we de wa mafuye mu na emu no se wonni ho a de be kira ne se asuma sinni ene ye mezo so megina
Te say obi catch us asumasi na akọ ne sei ene ye mensu magina na gina se de mechanical no na wo akwankwa a utwae na watwa sapade a obegina na wagya okwan na owuo no kura no ye wo mu types ben owuo de eye baako na menna medika aka ne se won krabia ene wo neye ene bembe bia se bi wuwu achi no niema ebeye no ebeye soronko acha asomasi de na me pese me chense because o kasamu no mete atofuwo wom mete yarewuo onkrabia wuo that is it no na mpese me bisa na no no eyede ba de obetumi achechire mu kakra se atofuwo no ebia yemfa ne se wokọ afuom de obenwa ne se nsu agya mu kri na dua bia pan jejejeja krensam okay na order form ebia na car accident bi na order form ana agrada na si okay eno ni atofuwo no atofuwo ena yarewo eno atofo na se kire sei why otofo tafiri wati ase why otofo chese na enye na dwene senka obewu sa abre no na bibia si ena wakwakọ uremu enti atofuwo okay right ti say amoamoka apiate apiase ye wa manwase ye wo odumase ye wo bibiase na fante ena one de te ababewuremu enti apiase sana yesi yakano me akrade owo kano me no we adwen to an extent say won say abrofo no nso baaye no wo mo yenkuro bebredin wo ho a yenko no kre Agya yenkuro bebredin wo ho a abrofo no wo mo abrofolize yenkuro din bebre because ko be to say vaze achimda ya kasem ya bia achim oda but Uba akohwem na ye akem oda miami krom akoguma a ewo abaze dominance ewo mankasim side akoguma but ubehwe signboard ni akobima eti wanhwe ni ya ubegin se akobima that is it wanhwe abegin se achim yeah wanhwe abegin se akim but the right pronunciation the right ni achim sir eba ni say eni abeduru hayi oju hu awon ti ase ti de wo ka no me no ya adwin introduce ensetina make say wo mu se te ewo enkeka bomu no mu nanso nya saa na ye boso akire that's right apias amanwase odumase ade no ye ka ne saa na se ye kokoduru fantimu na se de ti ne bewuramu a na ya boti ne so ama ache de ese ba no ente se ba no sa entina mayi hode atom no na se yeyi atofuwo no nso wu a ye wo yarewuo ya eno nso obi ana obehwe na wa yare yade no ennene ne kire ya o ye de afie de aduro we be kana be ye duro be we be anso a na wokọ eno ne yarewuo no ena na say oyare ena yade ni mu no yade ni mu no wawu ena odi free okay na ye ni na so say yade no ede ne beko okay ena nkrabia wuo no nso de wo hu say wanyini akoduru mpempenso obi enti say owu a enya de a hayen ye kura ne bia ye bompa ye so ba bia wanyina duru de okokora eye enti say na owuo no etie and yes and krabia wodu na yetumi ka say a call to glory sa sa we no nature say waduru ni wuo so no wokọ fi say wo hwe ni nyini de waduru no aduo wotwe ni akire de won say so nipa na ekọ a ya na enha bebre na emo no ye fa ne say waduru ni wuo da enti eso wokọ okay na say osanso se na ye ka se dia no wa ye enene atofuwo no un se wo sa ye kan si se bia obechi owuo sa abre no okay enti un se ti sa na ye sa atofuwo ne na mene ne papa ne asa wo fufu amo watena ase da adi ansa na kwada no kura no ye kosie ye pe se
wuyi saa yia no efiri wo mu sei na nananom adwene na won hyehyɛ ma ye. Oh, okay. Okay. Wow. Ere yesua de pa. Yesua de pa. Na Agya Yado. Na Yado no so ase kyerɛ sɛ anadwo ana. Nya anadwo. Na yɛde yɛn me jo so ya ni adwo. Okay. Yado. Sa de na adwo de a ɛyɛ bɔkɔ. Yado. Na sɛ yɛhye yɛahye. Na o say me ma yɛhye a. No just na me how. Okay. De adwo de ɛyɛ bɔkɔ. Okay. I'm saying me nyeso no I found three more. And I was say ya tete a by entiase enti se ebehia penin 47 a I was say yetumi ginchire mu edi free wo aha na opani sometimes wo ha wo take kasa bi say ahaban monote ahaban dada nsote me patcho no be chire mu say okay said de wa kan asem no won say bia bi si wa fichire won say ni wira no dane ne ho na ekoye efira habamamno ne mu ekoye akokosra de pa ne kire say adwuma o ye ma adua no wo ye wie enti se kina oba ne da fom a na won say o wa wie na adwuma na se wa habamno ne mu na obehwe na be mienu miensa ate agua na kire say bibi nko yie madua no eno ti na nana no gina so say ahabamono te na dada nso te na emu so ahabamono te a na bibi wo enti say wo ti ho na wunuru wo breso say wo bewu a na sabi wuwu a ene na akwakoya ahabamono a ate ena ne aye dada nso unya ndru wo fia wo say wo kɔ ena wo kɔ ena de ye dada no nso de no ne waduru ne fie so nto okɔ a na ye no ano no. Oh, okay. Enti ye kasa haba amorote de ye kokɔte na emu ebeye se ebete wo ne bra aye kokɔ sanse no wawie na adwuma na te haba amoro de na onwie na adwuma enti wanwie na adwuma wo dua no so no bibi adua ne nti na amanate. Okay. Enti na so de ba wo abra bomu a that is na wo nso wunya nyini ye no nso no sabi wate amonamono na se wote amonamono dia na te sa haban no a enyini nwie ya ate no yo enti se ahaban mono no ye de ba nipa fam na sa ahaban mono ne te a anye bia no okokoda dwoodwo de sabi wo yo enti se ye nwuru ne enti a ema wote sample free mu no dia de be kan ne se wanyanya ne wuo enti wonko na emu no ebia abusua na adofo ewa akire no ena ebeye won yama abro so enti wono so be pem wahu se na ede enti ne baaye enti aba brantie ana baba wa mono na sabri ya wafiri mu eno kran so tumi mentwawa no ebi kran so tumi ma ebia ye deda no no ane ye de ne hye na daka mbo se omo de sikan bi ato ne ncha no omo di ebi ato eno na ase akire se so wanzo akopeja bibi aba yamfa ne se wo ya baba wa ya brantie na wawum pofrimu ayabusua ne ya ebi ade wo ye kɔ no yenimisen kokoduru ba bia enka abusua ne benya na homfa so ama aboro de sabe wa twasini a okro no enti ebi a abusua pani ya na enu ya no bi se so Owuo ya ato ye de ye nte ase enti ye ba hwehwem na na hwehwemu no nso no sabe onipa no wawu enti se ye sia ɛhɔ ne ye kan ye nsɛm we twato se ansa ne ye bekata so no yo kwasi ana kwame ana amba sabre die ye no di enkra enti wo kɔ no sɛ ye won kra bi ewu a kusa kɔ sɛ nso sɛ nya won kra bi ewu na mu wo bi na ewura mu ana bibi ɛna abɛte ahoma mu ama sese wo kɔ no kɔsaa ne dia ɛne ye won so wonim sɛ wo kɔ no pagawuti na yɛn a ye wo akire ni yɛn hu akire na ne yɛse ye no ya ye ye kan sa obi nso wɔ hɔ a ɛyɛ ne yama aboro so no no wato sekan
was a kwasi anama nia mahuni de me de menyi ni se won kra bi awuo na se a wakwa akoduru asama ado no minisa asama ado de wunya sekan enti me nso me to sekan ama e de ahye wonsa sasanya won kra bi awuo na obi na ewo mu dia ene ye sekan ani wuduru asama ado a ni na ye wa kire nso ye nti ase se de onipa ne ye wo no wa yi ni bi etu aka Zafire wati ase ma enchemu no enti ye ba ansare ye ba kata mu no so no ye ne dinkra enti se ye wo niema bi e wo ya adwene mu se di a de etwa kire no eye sekan ne ye de atom yo na ne krakra mu no owuo wo hoyi eda amansanko mu de na se de meka ne se ane eda amansanko mu fi se meti hei me ye dan a me nkyere bo dan a meko ena krati ti hei wono nso wontra ha dan a wobeko enti ne kire se wo wuo ne de ededa ye kom na mo bere a esemu no ena wobeko ene se wa be ye wadwuma yi transe wo yonipa ti dan a ye wo nkwada bere mu no wo be nyina be ye abamuwa abaye abrante abaye abasiriwa no wadura kwakura nti wadura kwakura ne de nature say dan ya wo kaka ko winchia ne so na na me say my last question no but my final one say obi wu a osan to me ba ewiase mu bi eye we ye adwuna ana say entiase bi a ebinom wona hodo okay right na ye nananom de won tiase say ye wu a ye kosan ba empo yankwa makura na nyempenso wow ansana I think says topic where you broad ye be na ye di hu komo daache isan say ebi mo say anu ntia ne ye de sekan bi betew ha ye betew se ne be ya because obi ye be wo no bo se yate no obi enye se ye wo no ne yate no obe free ni maami yembe prie no na mark bi da no ho na say mark na da ye na bi ho asam no ye wo fa bi ho ye be hwe ne ye di ho enti wo de ebrepam no me ne mo betena ebrepam ne asese free ase akwakosi soro na fi ne nananom di jaye no ne ye de nyina akeka na ma nchirima nso ehu baby a won befa ene won nti ase se de ebetimi aye won yo eja we de wadaro ma obi pese ofro na oji nchiremu bi a no pese no di nkita hu bi ano a se me ka se yewo bosumi aye Ghana bosumi yeah enti nkene de nka me de ba no nke bi a mewie no se wansu a nke bi a obe se na endisu abetata wani ase sanse yedi mfie aduosia num na wo hwesa de ye sha ase ne de ne ye woyi a na eso bisa ho se so aden obibini ya mo ye yi ana okay wo free ha na wo kwa won say ye wo Kingsway building yo wo kosi ase ho a ye wo UTC wo fro kosro ho a ye wo Ghana house enne say ye say ye wo more ye ya breso no na mall enu no adena say Agya gu yo eja wadaro ma ye behwe na na watwe me de beba yo mpachofa eye o number ni yo number no de eye dada no 050 055 010 8123 055 010 8123 they said ya mebre no medikura ma abro so enti we de mo fan cheme na dasene yo hwe de offer asen so ejina